Ɛyɛ Liberty 92.7. Sɛ wohwɛ berɛ no a, anɔpa 8 abɔ apawe sima no 21. Ɛberɛ so sɛ anɔpa yɛtra sɛ agodie mu nsɛm a yɛto di sɛ Super Power Sports, yɛba na yɛde bɛsom yɛn atiefo a dane da nyinaa yɛne mu ɛdi dwuma yi. Na ɛdu Saturday anɔpa sɛ yi a, adagye ɛni po so koraa, ɛyɛ na yɛn nsɛm no dɔɔso papapapapapa. Na yɛn dwumadie no yɛkyɛ mu mmiɛnsa. Deɛ di kan ɛyɛ Free Your Mind. Yɛbɛbɔ yɛ adwene in a professional way, ɛnyɛ atɛmdidie so. Na ɔtwe yi mu nsɛm ahodoɔ a ɛba yɛ pono so, ɛberɛ no ama yɛ kwan ama yɛ anya ho adwuma anwie. Ɛno akora na ɛyɛ holiday, yɛntumi ne w'ani ahyia nano yɛwada, yɛntumi ama na kyerɛ sɛ nsɛm no ɛdɔɔso paa. Na anɔpa yi yɛatena ase a yɛde ɛba bɛsom wɔ. Na yɛfiri yɛ mind wie a, yɛbɛhwɛ amanfo kuro so nsɛm. Nsɛm bɛn ɛna ɛkɔ so ɛwɔ amanɔne? Na onim sɛ FIFA Club World Cup no, ɛno nso egu so a ɛretwa gu. Na ɛno a one game ɛretwa gu yɛ ahomakye dasuom baako nso etumi eto dwa, na yɛde mu nsɛm ɛba. Ɛhenfoɔ na qualify ɛkɔ semis, ɛna ɛhenfoɔ nso na ɛfiri mu? Nyame yɛ atum a, ɛnɛ yɛbɛtoa so na games aka no nso atumi aba wakwan mu. Na big game no, big game no, big game no, Borussia Dortmund ɛne Real Madrid ɛde bɛbɔ ani. Yɛbɛnya Bayern ɛne PSG. Wow, what a big game! Nyame yɛ atoma, ɛnɛ ɛna saa two games wei nyinaa ɛbɛtumi atɔ dwa. Yɛde mu nsɛm ɛbrɛw ɛwɔ show yi so. Na naotwi mu nso, awerɛhosɛm a ɛkɔsi wɔ amanɔne na ɛnya asɛm ketewa koraa. Diogo Jota ɛnso akɔnya n'akwanhyɛwu a na akɔyɛ awerɛhosɛm papapapapa. Yɛbɛwurawura mu nneɛma latest a ɛfiri mu ɛreba. Na transfer update latest bɛn ɛna free clubs na so ɔyɛ ɛnso ɛba? Yɛbɛdi ho nkɔmmɔ pii ɛwɔ show yi so. Yɛbɛba fie na yɛbɛdi fie nkɔmmɔ. Nyame yɛ adom, ɛkyena ɛwɔ Accra Sports Stadium, ɛyɛ Accra Hearts of Oak, never say die until the bones are rotten, wɔn ne korɔbea Kumase Asante Kɔtɔkɔ okum apem a apem bɛba. Ɛyɛ GHALCA President Cup, ɛna Nyame yɛ atom, ɛkyena nɔnan ɛna saa game no ɛbɛtumi ahyɛ aseɛ. Na Shatta Wale ɛbɛkɔ akɔ perform ɛwɔ dwumadie no ase a ɛnya asɛm ketewa. Ɛbɛwurawura mu na yɛdi ho nkɔmmɔ pii. Yɛde one or two interviews ɛbɛbrɛw anɔpɛ yi na wɔn nso wahu deɛ ɛrekɔ so. Wobɛte Champion Man Bogati nka ɛwɔ ha, na Prof ɛho ɛmfa no nti anɔpɛ yi wonte ne nka. Na medin ɛne Ɔben Robert Losky, ɛne Sports MP wonte ne nka. Nti nnuanu mmienu na saa bere yɛatena ase a yɛde Super Power Sports no ɛba abɛsom wɔ. Na okɔ Facebook a, ɛyɛ My Liberty FM on Facebook, YouTube, My Liberty FM on YouTube, ɛna okɔ TikTok nso a, ɛyɛ the same My Liberty. Na ɛdidem, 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 ɛdidem. Bugatti atena ase ma menkɔ na menkɔ ma n'akye emu sane sɛ sɛi ɛna nɔpɛ na woteɛ, because mowura no na egya na na ɔden papapapapapa. Ɔbɛn kɛseɛ, good morning. Morning, chairman. Bɛrima, biribi abɔkɔ deɛ yi? Ɔtumfoɔ no adɔm, ahoɔden ɛwɔ hɔ paa, me ho ɔden paa. Yɛda ɔbɔ ade ase sɛ ɛnɛ memene da nhyɛ wɔde akyɛ yei. Nokwasɛm. Na tɛtrɛma da bɔdwam na mogya ɛdi yɛ mu afiri saneɛ. Yɛba yɛbɛsom yɛn atiefoɔ a dane da nyinaa yɛne ɔmo ahwi bom. Ɛdu Saturday si a, ɛyɛ ana nneɛma mmienu na ɛwɔ mu: either sɛ obi ahyɛ fufuo anaasɛ obi ahyɛ kɔbene anaasɛ blisie. Na kyerɛ sɛ obi ɛɛwale, ebi mo nso ɛyɛ yie. Nti wɔn a wɔyɛ yie nyinaa, yɛ wɔn kafra ɛma wɔn yie akɔ sɛ Nyankopɔn wɔnkyekyere wɔn werɛ. Wɔn nso wɔn nsa tɔ bi sɛ wɔn kɔ akɔwale no, Nyankopɔn nhyɛ mo kena, ɛsiane sɛ awaleɛ ne kwan no wa paa, ɛkwan no wa paapaapaapa sɛ wonya nwura mu. Oh, menye nwura bi ante sɛ hono kora na fam. Ɛnyɛ easy. Ɛnyɛ bɛtɛɛ. Ɛnyɛ easy. Na mo mmienu kora deɛ, anyɛ pole akwadaa sa bɛka wo kora deɛ m sɛ brutal. Kɔ sɛ mmienu kora de bɛtumi ama no akyi. Oh, yeah. Baakora deɛ, ɔno onim hwee. Okay, nti yɛ yɛ chance sɛ ɔdan ne ka. Oh, yeah. Sɛ ɔno onim deɛ ɛkɔ. Dabi, dabi, sɛ dabi, ebi dabi. hyɛ obotom. Akora bi anim sɛ ɔpapa Nokwasɛm. ɛwɔ sika. Ɔpapa wɔ sika. Ɛna fam. Ɛnyɛ bɛtɛɛ. Nyankopɔn bɔ ɛno nom. Oh, yeah. Biribiara bɛyɛ fine. Biribiara bɛyɛ fine. Sɛ Ɔsɛ yɛpagya nneɛma mu na biribiara yɛ kama kama. Ɛde yɛ 2025, ɔsɛ nsakyerɛ tumi si. Oh yeah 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 yeah. Ɛnya pa kɔ yɛ kɔ yɛ anim. Yɛ kɔ yɛ anim. Yɛ kɔ 25, yɛ nsa nkɔ 24. O dɛ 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 dɛ. Yɛ kɔ 26. Ɛnna ɔsɛ nneɛma sesa. Ɛnna nneɛma nso bɛ sesa, ɛnkyɛ. Ɛnkyɛ nneɛma bɛ sesa. Biribiara bɛyɛ fine. Biribiara bɛyɛ fine paa. Kofi. Lɔski. Yaba ɛnna nsɛm ne dɔɔso. Ɛnya nsɛm ketewa. Nsɛm ne dɔɔso paa. Yɛbɛhwɛ GHALCA President Cup. Yɛbɛdi ho nkɔmmɔ pii anɔpa yi. Na yɛhwɛ Kumasi Asante Kɔtɔkɔ, baabi ne Gold Stars. Wɔn na ɛde Ghana ɛkɔ Africa. Wɔn kɔgyina Ghana nan mu. Na deɛ na ɔtwe mu ɛbae ne sɛ Kumasi Sports Stadium, CAF atwerɛ de aba Kumasi Asante Kɔtɔkɔ sɛ wɔn bɔ no hɔ a, nyɛ deɛ ebɛtumi ayɛ yie. Baabi a akonnwa wɔ hɔ yɛ Accra Sports Stadium. Yɛbɛdi ho nkɔmmɔ na wopie mu wɔ Asante mantam mu a, KMA ɛyɛ boss. Zuba. Zuba, Zuba. Yes, na ɔpanyin no nso ahyɛ bɔ sɛ ɔbɛmake sure sɛ Kumasi Asante Kɔtɔkɔ ɛbɛtumi abɔ mu game no wɔ Kumasi. Yɛbɛwurawura mu na baabi ne Gold Stars nso kɔsra sports minister, na sports minister nso ahyɛ wɔn bɔ, ahyɛ wɔn nkuran sɛ wɔn bɛ support wɔn wɔ Africa kwantu no a wɔn de Ghana ɛrekɔ no na biribiara nso atumi ayɛ kamakama. Nti yɛbɛdi ho nkɔmmɔ pii ɛwɔ show yi so. Yɛbɛdi ho nkɔmmɔ pii. Tibian Gold Stars akɔ hɔ. Oh yeah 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 yeah. Ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Ɛyɛ because Lɔski, yɛpɛ sɛ nam yɛ adom a, CAF competitions wei no, yɛtumi kɔ yɛn anim. Oh yeah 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 yeah. Ɔsɛ yɛtumi kɔ yɛn anim paa because yɛahyɛ yɛn ho bɔne, yɛahyɛ yɛn ho bɔne paa, yɛn bɔne bɔne wɔ fam. Na Lɔski de, ade baako a ɛha adwene koraa ne sɛ wohwɛ ade a medeɛ ma yɛyɛ ne dreams yɛyɛ a, na obiara nim sɛ other clubs aka no bɛtumi atoa so ne asan so anya four slot no back. Wo sɛ first na ɛyɛ o, ɔn sɛ yɛwɔ four: Champions League two, Confederation Cup two. Ti four na ɛyɛ den a, ebi te hwɛ koraa na ebi bɛkɔ. Ɛyɛ deɛ mmienu bi bɛwura mu. Mmienu bɛtumi awura. Sɛ ɛno na ɛboa ama Kumasi Asante Kɔtɔkɔ, Hearts of Oak. Etimi du final. Etimi, yes. Sure, eti ɛyɛ ade yɛ boa bɛyɛ nɛ no, yɛn ni a yɛka no, yɛnyɛ adeɛ biem. Dabi. Ɛnɛ sɛ yɛ qualify wie ne yɛde woto a country bi a, na obi yam hyehye no. Obi ayam hyehye no. Sɛ aha wokɔ yi deɛ, wo deɛ ɔkɔ kɔ anakɔbɔ draw hɔ ne bra. Ski. Sɛ yɛkɔ na yɛfiri group stages koraa, yɛtumi qualify wɔ koraa mpo a, yɛka sɛ wɔn ayɛ adeɛ. Sese, yes, sese kura saa na ebi mu sisi no. Ɛɛ o, wɔn ayɛ adeɛ o. O de ɔpra wobusa Kɔtɔkɔ mpanimfoɔ ne ada wɔn bɛkɔ that CAF competitions yi mu mpanimfoɔ no mi ne wɔn kasa kɔsɛ de wɔbɛka akyerɛ sɛ yɛde yɛtumi du group stage koraa na it's okay, afei na yɛwɔ yɛ first time. Lɔski, Champions League final no, it was Mamelodi Sundowns ɛne Pyramids. Pyramids, let's go, wɔn de Champions League da o pàtó ati ase bɛtɛ wɔn hyɛ Mamelodi Sundowns no, wɔn hyɛ wɔn gye Champions League si wɔn nan so. Eti dabɛn na apɛ sɛ wɔkɔ ba pàtó ati aseɛ? Dabɛn na adeɛ ɔkɔ ako bi a ne abo no asa aba ɛwɔ mekɔ hyɛ ho asa aba, wokɔ a ne abo no asa aba, ti de bi adeɛ boro nko a ne yɛ bo tí wọ́n sisan nneɛma mu kakra na obusa sɛ nipa na wɔbɔ no deɛ na ɔde agu akwan mu ma na ebu de bia, ebia ne tire ne no ate aseɛ, ɔde bi aka ho, ebia na didi wɔn ahwɛ ne yie, ɛna nipa no nso wabɔ no so nyɛ sɛ bi ada kopo o, de bia ɔdɔm de te wɔ Africa. Kyɛ sɛ yɛnya hu teams ahodoɔ a Bibiani Gold Stars ɛne Kɔtɔkɔ bɛ hyia wɔ mu. Nokorɛ. Eti ade baako a yɛde bɛdi ho adanseɛ sɛ signings a wɔn mmienu gya ne te sɛn. Signings a Kɔtɔkɔ ne Bibiani Gold Stars yɛ no, Lɔski, ɛte sɛn? Okay. Kɔnɛ they do, Lɔski, there will be a time transfers African clubs ne bi yɛ de bɛba na amanfoɔ sɛ ebi mu nso bɔ kapa top better players kɔnɛ Africa. Lɔski hu sɛ yɛ wɔ certain players a wobɛtumi abɔ league yi deɛ, wobɛtumi abɔ asurvive. Bɛ sɛ ɔde kɔ Africa, wobɛ struggle. Kɔ hɔnom no, players bɔ, Lɔski, ebi mu yɛ national team players. Bebree woka ebira na TP Mazembe dominate yɛ 2012, wɔn bɛgye AFCON na. Sinkala mo ne Katongo ne other players na wɔn nyinaa bɔ Mazembe o. Oh yeah. Ɔte aseɛ. Wɔn ba yɛ no, Lɔski, wɔn ba bɛ dominate African football, ɔbɛ gye di AFCON. If ɔn sɛ yɛnya Ghanaian players bi kura mu kɔbɔ TP Mazembe. Yaw Frimpong mo, Solomon ayi Asante mo. Ní ɛgye yi mu nyinaa. Sure. Ɛyɛ Awako. Yeah, glass na Awako. Awako mu nyinaa kɔ boae. Ma TP Mazembe etumi gye Champions League. Sure. Even ifa Club World Cup ɛyɛ bɔ, ɔmu kɔ final. Oh yeah. Ɔmu tere nti ɔmu kɔ final. Yes. Eti ɛnyɛ bad saa so ati ase nti no. Sa Lɔski, Africa na yɛde kɔtoɔ sɛ wokɔ deɛ a, ɛyɛ mpanimfoɔ ne lɛkunnifoɔ na ɛkɔ pere o. Ɛnɛ no, ade baako a de bi a Ghanafoɔ de hyɛ wɔn nkura sɛ obi ahunu bɔ na obi ahu bɔ a, wɔsɛ wɔyɛ dɛn? Sɛ obiara hunu bɔ a, ɔkane na ɔyɛ adeɛ. Na ɔyɛ adeɛ. So ɛnɛ na nneɛma asesa na obiara hunu bɔ no, wɔn si dɛn na wɔde ka ɔdeɛ no ho? Yes, ɛno nso ne asɛm no. Eti ɛkɔ na Rwanda club bi aba bɛbo yɛn, Tanzania bɛbo yɛn. But saa berɛ no a ne yɛn yɛ dominate na Hearts ne Kɔtɔkɔ dominate wɔ Africa lɔs na saa clubs wei mu no, ɔmu nka ho bi. Dabi, dabi, dabi. Na mo nya ma system no mu koraa. Sure. Ti lɔs yɛ wɔ asɛm bɔ no pɔ. Na ade baako a ɛsɛ yɛ no sɛ lɔs wohwɛ African clubs no bi mu a, ebi mu koraa yɛ unknown. Wey teams ahodoɔ atumi ba ha, Kadiogo mbɛyi Kɔtɔkɔ firi mu a. Kadiogo. Ne wo efiri hɔ sɛ ɔmu yi Kɔtɔkɔ firi mu, wate ɔmu nka bio. Dabi, dabi, dabi. Ɔmu nya adeɛ. Saa game na meyɛ commentary paa, masa na ɛnyɛ asɛm ketewa, na awerɛho. Na nipa abɛgu stadium. Na Kɔtɔkɔ akɔ wini 1-0. Obi anim sɛ odi afa. Ɔmo ba Kumasi deɛ o, wei deɛ falaa. Mo kɔ neutral ground. Ɛkɔ wini. Na mo te fie. Na ɔmo abɛhyɛ mu ama na ayɛ 1-1 penalties. Yɛ bɔ tugu. Ti lɔski ɛkyerɛ sɛ yɛ wɔ asɛm bɔ ne pɔ. Sese Kɔtɔkɔ hyia club bi a, sɛ yɛ ketewa sɛ yɛ kɛse na obi yɛ su. Wia no go stars kɔ yie, wei deɛ wuo player bi a wɔba ne din huhu bi, lɔski ɔmɔ hwee ɛnso yɛ suro no. Ti mmea de baako mu, lɔski yɛn prepare yie. Ɛnɛ coaches a wɔn bɛ di this clubs anim, lɔski ɛnyɛ bad pàtó àti ɛsɛ sɛ ɔka mu ti to na afei ɔmo anso ma ɔmo bɛ di bia no go stars ɛne Kɔtɔkɔ anim na ɛha adwene bɛn. Ade baako a aka ne sɛ ɔmo kɔ a ɔmo hyia clubs na ɔmo bɛ nya ahoɔden na ɔmo atumi abɔ abɔ ne yɛ bɔ ne neɛ den so, because ade baako a ɛsɛ nipa biara de to tirim ne sɛ yɛn nyinaa no yɛbɔ a tournament a yɛ fight for one goal. Yɛ pere sɛ ebɛtumi agye trophy. Obi tumi ba o kurom ɛbɛhyɛ wo gye kɔ, lɔski de bi ntina so ntumi kɔ ne kurom ɛnkɔhyɛ ne nyɛ. Yɛ deɛ na ehu anaa? Ehu. Saa. Ehu ku yɛn, that's the only thing ɛyɛ hu na eku yɛn, because dabi nyɛ saa, lɔski Kadiogo no anka ɛn sɛ ɛwɔ yɛ sɛ Kɔtɔkɔ bɔɔl no neutral grounds. Ate ase ti no sɛ nka ha sɛ Kɔtɔkɔ no nka kɔ ɔmu kurom paa sɛ ɔmu kɔpɛ qualification bi akɔ ɔmu anim a, Kɔtɔkɔ ntumi, but ɔmu ba ha bɛhyɛ. Yes, because sɛ wohwɛ aborɔfo no deɛ no a, sɛ ɔkɔ home a, obi fie a, ehu bi anim. Dabi. Ɔbɔ fie a, ehu bi anim. Dabi. Ba yɛ deɛ no deɛ asɛ yɛbɔ fie yɛn ho ɔden no. Saa ne teɛ. Yɛkɔ obi kuro so a, na ɛyɛ nhyehyɛ aba. That's it. Even yɛn Black Stars no koraa saa na ɛte o, yɛn national teams yɛ no. Mentality ɛwɔ yɛ tirim ɛmoa yɛn no, yɛn ni yɛn na ɛde ato yɛ tirim, but Jordan mo no ate ase ne Kudus mo no, ɔmu wɔ England no, ɔnyɛ saa na ɛde ɔmu tirim o. Dabi, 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 ɔno dabi. ɔkɔ Stamford Bridge, ɔsɛ ɔkɔ akɔhyɛ. Oyɛ. Ɔkɔ Anfield, ɔsɛ ɔkɔ akɔwɛ ní aba. Na otumi san so kɔhyɛ. Otumi san so kɔhyɛ. Saa de ne kura bɛkɔ na ɛfɔ like team a ofiri baabi ba no kura player bi nya best player. Nti wɔkɔ a wɔn hwee, the same pitches, the same players na wɔn kɔ akɔhyɛ, ehu ni baabi a bɛɛ ni yɛ deɛ ne deɛ yɛfo play nyɛ si another land na yɛsi wa ne yɛbɔ mpa wɔ hɔ ha, yɛ bɛ de ɔde boa yɛ o na ha yɛ den to nsupa gu sima yɛ hwɛ ehu nko a. Ɛna adeɛ baako a ɛma no yɛ hu no sɛ asɛ yɛ teams no ntaa nkɔ wɔde asɛ sɛ baabi a ne Gold Stars akɔ baako yi, ebi a ɛbɛkyɛ, ɛbɛyɛ den ansa na ansa na consistency ɔmo ni hɔ. Yes, ɔmo atumi asan so akɔ biem. Ɛyɛ adeɛ a baabi a ne Gold Stars ɛtumi akɔ baako mmienu bi atoa so deɛ a, ɔkɔ kora ehu bi ɛni ne mu, but wei ne first time a wɔkɔ ni. Lɔski. Ehu ahyɛ mu sɛ tam. Dabi, sɛ yɛn ne saa deɛ ne yɛ gye sɛ Africa ne yɛ gya abo sɛ wonkɔ obi da na sɛ wohu ne sɛ wokɔ o first time nie ahwɛ akɔhyia club ɛso ntu soro deɛ a wopaa no wagyae, because ɛnti ɛntake wo years sɛn ɛna wakɔ akɔbɔ mmɔden ɛwɔ Africa. Nti wokɔ no, hwɛ wohu ne sɛ lɔski adeɛ nti na so first start a wokɔ no wontake impact bi sɛ me so mekɔ no, mekɔ da mo adi akyerɛ amanfoɔ sɛ me so mɛtumi me deɛ ma sɛ no mu nkɔ bi da. Bɛtɛ ɔmo kɔ, ɔmo duru sɛn? Ɔmo kɔ ɔmo anim paa. Mo kɔ ɔmo anim kɔ hyia ale mu Dreams nyinaa FC ne ɔmo nkɔ bi Dreams da. FC nkɔ bi, ɔmo du semis. Eti sɛ woso nkɔ bi da, hwɛ hu sɛ Dreams akɔyɛ bi pɛn. Me deɛ ma wɔ ha yaa Western ha ne nyinaa yɛ guo, woso wokɔ bi a, me nsuro sɛ afei na mekɔ nti menkɔ obi da nti akɔyɛ adeɛ group sɛ wohɛ teams ɛkɔhyia ɔmu no a, players yɛn team ne ɔmu mmɔ ɔmu yɛ adeɛ kyɛ hwɛ excuse ɔyɛ ne kuro bɛɛ so. Ehu nko a. Na lɔski ɛtumi hu ne sɛ wodeɛ wokɔ no, lɔski they need a psychologist saki players no sɛ lɔski tournament na wokɔ no, the moment a wokɔ player bɛyere ho no, wobɛwie no ɛtumi tɔ. Oh yeah, saa Aziz nya na Barcelona fo bɛfa ne. Sure, ɔkɔɛ no kɛtɛn ne anka biribi ayɛ okay. Wode since kora Dreams FC fo wakɔ bɛɛ bɛyɛ 8 to 9 players ɔmu wɔ. Me deɛ ma pɛ sɛ dɔɔ no akɔ. Even John Antwi. Sɛ yima no Antwi ɔso John John Antwi. Antwi. John Antwi ɔn sɛ ɔkɔ Egypt ɛkɔsi akan wɔ hɔ a, ɔsan so bɛboa Dreams FC no owie yɛ a, ɔsan so anya contract foforɔ a Saa na ɔfa ɛteɛ. ɔsan so kɔ. Saa na ɛteɛ. Ɛti wokɔ a, lɔski twɛ wunu sɛ ɛnyɛ sɛ bi a team na wokɔ nko adeɛ yɛ bigger opportunity de ma wo sɛ wobɛtumi excel outside, ɛbɛtumi aboa me atɔ wo ntɛm. Lɔski, nie kurom ha no, yɛkɔ a ne yɛsuro. Wate ase? And Lɔski, meade baako a ɛsɛ wote sɛ wo kura no sɛ yɛabɔ 34 games, wo ne yɛwieɛ no, ɛsɛ woyɛ champion. Ate aseɛ? Yes. Yɛsɛ wo na wagye Ghana Premier League na si wo nan so. Na ɛdeɛ nti na wokɔ Africa akɔbɔ bɔɔl a wosuro? Anaa players na ɛnsɔ ɛde yɛnya starte. So players na ɔne ɔmu ni a, Lɔski, yɛnya mmɔ tournament, wate aseɛ? Yes. The only thing abɛyɛ ne sɛ wode bi bɛka ho. Na sɛ sane sɛ Dwane Gold Stars yɛ na maka, mehu na mewerɛ aho. Saa. Na mesia fam. Oh. Mehu obi a bɛboa wo. Players a baabi a ne Gold Stars tutu yi. Mehu no hwee. Mehu no hwee na mesɛ wow. Enti recruitment a wɔyɛ ni. Wei. Wonni gyidie wɔ baabi a ne Gold Stars players a wɔn san ne. Baako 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 koraa. Hey. Baako koraa. Saa. Lɔski, asɛm a mekɛn. Hwɛ, yɛse ama ehunu bi pete na aboa serewa. Nti ne ba agora no ayɛ dɛn? Oyi n'ani ato nkyɛn. Mese ahanom ne deɛ wɔn bɛtumi abɔ Vision FC, Park Academy, what Nation Church players bɛtumi abɔ wɔ kurom a. Lɔski, Africa wɔn ntumi mmɔ. Wɔn ntumi mmɔ. And Lɔski because of players na wɔn totɔ na anaasɛ. Lɔski sɛ si atɔ wɔn sɛ players ɛwɔ no. O de agye Ghana Premier League na wie. Eti ohun ni sɛ wagye awie di alɔsiki wotie players na wosan no mu players a wɔn de wokɔ Africa. Pɛsɛ wate aseɛ. Yes. Wɔn asan no mu ni Africa ayɛ Ghana Premier League players na wɔsan no mu atumi de agye de Ghana Premier League no. Yes. Ti baabi a wobi fi up squad na wode bɛkɔ Africa. Ti players a wotɔ nye players a yɛ tɔ fɔ yɛ de tena fie. So players bɛyɛ na ɔsɛn ka baabi a ne Gold Stars tɔ. Lɔsiki wɔn nyɛ players a wɔn yɛ establish a Premier League wɔn abɔ bi kura pɛn. Ɔwɔ team sɛ wɔn ama so yie. So Division One players bi a wɔn pɛ wɔn no deɛ ohun sɛ mmoa. Division players, Emmanuel mako mako six na ɔno wɔn aba. Emmanuel players, Emmanuel nko ara. Sɛ Nyame ne yɛ wɔ hɔ. Dabi. Na last year wɔn kura no, yɛ kasi yɛ hwɛ wɔn aba wɔn akyi kwan wɔ Ghana league a yɛ bɔ, ebi kɔ Division One. Pàtó ati aseɛ. Eti lɔski, hwɛ sɛ nka hwɛ bere akɔtɔkɔ kɔɔ de year 2019 na sika akɔnɔ, lɔski, players ana wɔ kɔsi donso, pàtó ati aseɛ. Hwɛ sɛnɛ no, hwɛ Felix Anan, pàtó ati aseɛ. Na nya asɛm ketewa. Hwɛ abarora. Eti hwɛ players ana wɔ saa time na na wɔn yɛ matured. But nnɛ no sɛ players wei mu, lɔski, wɔn nyɛ bad, but wɔn no abakɔ sɛ wɔn bɔ ɔbɔ ne deɛ ɛyɛ kurom ha nko a. Eti mi hu ni sɛ one sɛ nye local akɔ na wɔn mpa obetumi akɔ foreign kakra, cause wohwɛ keeper ɔdɛm asɛn ɛyɛ ɔdɛm kura ama nations a sɛ no, lɔski, wɔyɛ foreigner. Wobɛtumi ayɛ sɛ na Kɔtɔkɔfoɔ yɛ yi, ɛnyɛ players bi ablend wo ti, because Amankwa mo de ɔmu nyɛ bad, wate aseɛ? Yes. Ɛne saa da players a ɛbɔ ɔmu din no, Atenga mo nyɛ bad, Kɔbi mu nyɛ bad. Beloski, wei mu no sɛ ɔde ɔmu kɔ bigger star, ɔmu mu sɛ Atenga sɛ me deɛ mɛkɔ ne te sɛn ɛna fam ekurom a ɔbɔ yɛ a ɔmu kɔdu Africa no de gya no ayɛ den de ama no. Baa me deɛ na at times no yɛhu ne sɛ unknown players nso bɛtumi ayɛ biribi o. Ɛno na ɛyɛ gambling. Ɛne lɔski, saa unknown players no, ɛyɛ possible sɛ ɔbɛyɛ biribi no yɛ a na ɛwɔ fam. Bàtà wate aseɛ, because one, lɔski, wei obi sɛ Abdulaziz no, ɔnsɛ ɔno ɔbɔ Confederation Cup so, wate aseɛ? Yes. Saa time ne yɛdi kan fɛ national team kura dada. No, ɔn sɛ ɔkae Desmond Ɔfɛ tournament na ɔbɔ yɛ na under 20. Under 20. Under na ɔmo nim 20. qualities a na ɔwɔ. Ɛn lɔski, baabi a Dreams faeɛ no ɛyɛ Confederation Cup. Ɔmo san so kɔ hyia teams a Kano Pillars, teams a lɔski na FC Kalon mo a ne wɔ fam bi firi Chad mo, Nigeria teams na mmɔ ne bɔ no wɔ fam na Dreams kɔ hyia wɔn o. But wei ni yɛ Champions League. Hwɛ, the moment a wɔbɛbɔ preliminary stage na wie no, ɔn sɛ edi kan bɔ mi ansa na ewie abɔ group stage. Sɛ wɔbɔ no wie a, group stage no, lɔski, hɔnom yɛ na Al Ahly fɔ no gu akyire, Zamalek mo aba, Tip Mazeb mo aba bɛhyɛ mu, Asek mo aba bɛhyɛ mu. Eti hɔnom no deɛ ayɛ sɛ wɔbɔ aprapra kwan mu a wowie na afei wɔba proper one no. Lɔski, saa time no sɛ wonya players a wɔn ba Africa no bi pɛn, wɔn experience ha ho. The woman wobɛhu sɛ wɔbɛbɔ bɔɔl na players bɛtumi adiscourage wɔn mu. Wobɛtumi agye unnecessary yellow card. Lɔski, Champions League na ne yi o. Ne bɔ no ɛden. Ne bɔ no ɛden, ne bɔ no ɛden. Obi biara bɛka ho asɛm akyerɛ wo, pàtó ati aseɛ? Ɛn efiri nɛ, lɔski, bi ɛn go start ɛntra sɛ omenya scout a sɛ team wɔn bɛhyia wɔn mu no, wɔn bɛtumi ama atua ne ka wɔ for saa adeɛ no. Wɔn bɛtua team sɛ wɔn bɛ ne wɔn bɛhyia no, wɔn mpɔ mu videos, a video analyst. Ɛ Champions League o. Nansan Al Ahly foɔ kɔ fɛ Club World Cup, wɔn nso, lɔski, wɔn ntoma amene game no, wɔn ba wɔn deɛ mpanimfoɔ kan yɛ, wɔn nso bɛtena sɛ ɛ board meeting se nti wɔn kɔ wɔn ntoma ane tournament n'aba nam sɛ ɛ. Ɔmo antumi ankɔgye no. Wɔn ntoma ankɔ, mpanimfoɔ no bu afu. Ee. Serious club no, si adeɛ mo kɔ hyia Madrid, Chelsea, teams akɛseɛ akɛseɛ no, mpanimfoɔ no sɛ wɔn nti ase deɛ nti wɔn ntoma ane tournament no, wɔn ankɔ wɔn anim. Ɔmo adwa. Ɛkɛ so kɛɛ normal tí wọ́n kyerɛ sɛ yɛbɔ Champions League deɛ a. Ɛnna ɛno deɛ sɛ mo nkɔgye ba o, meboa. FIFA Club World Cup koraa deɛ yɛpipim ɔde ko sɛ mo nkɔgye yi. Okay. Na nea ha deɛ. Nti yɛn ne deɛ no yɛbɛtumi aka sɛ yɛkɔ a yɛkɔ akɔgye aba. Lɔski, oh in some way no ho sɛ obi yɛ sɛ o dream big. Because mediamafoɔ lɔski begin na ɛho bɛkɔ no. Sɛ nka wobusaa Moses Amapaka sɛ ɔpanin mu kɔ mu kɔdi sɛn a, ɔbɛka sɛ bɛ group stage ne asan aba anaasɛ bia maybe yɛkɔsoa ahoɔden ahwɛ. Pàtó ase na meka ase. Saa na nka ɔbɛka bɛte nɛ no. Dreams FC kɔ adom sɛ ɔmu nkɔ. Dreams FC foɔ sɛ saa bere sika biara ni hɔ. Afei ne yɛkɔ consult mpanimfoɔ ahwɛ sɛ ebɛtumi akɔ a. But ɛna mefa yɛ ya hu yɛ sɛ nkɔfo akɔ. Dreams FC kɔ a ɔmu kɔdu semi final. Eti na ade ne deɛ wokɔ mentality ne sɛn sɛ mekɔ a mekɔ akɔgye. Ɛnyɛ bad. Kofi ma yɛnkɔ ahoma no so mmra na yɛne incoming chairman for Kumasi Asante Kɔtɔkɔ ɛyɛ supporters no chairman Solo ɛwɔ ahoma no so na yɛne no nkɔdi nkɔmmɔ. Nti ɛdi bi fa chairman ayi ne to so ma me. Fa wei na mede ma no fa to so ma me. Na before sɛ chairman ɛbɛdi nkɔmmɔ no ma memfa wei ɛnyɛ gye chairman taataa kakra ɔho. Memfa wei ma chairman na because chairman nyɛ nipa ketewa koraa. Nti chairman wei na mede ma chairman. Royal Majesty and the team, we shall always win. We will never lose anything. Fabu, Fabu, Ukuma Pima, Ape With the help of our sponsors and the mighty supporters, we shall win. We will never lose anything. Fabu, Fabu, Ukuma Pima, Ape Fabu. Vabu ye. We go win from north to south and center. Eh. Ole, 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 ole. Occupy warrior. Okay, Veda CP. Chairman Solo, good morning. Good morning, boss. Chairman, mi pa kyerɛ sɛ biribi abɔkɔdeɛ yi. Oga, me ho nyɛ koraa nka ɛnwom nko ama me ho atɔ me. Ɛnwom na ma ho atɔ wɔ ho. Aye. Ba ɛnwom yɛ guy paa o. Egyina nam second. Ɛnwom no mu ɔde papapapapapapapa. Okay, nti abisafo mommra Facebook na mommɛhwɛ Chairman Solo. Wote sɛ Chairman Solo n'ahofasuo na ɔde da Facebook na ɛfɛ paa. Yes. Chairman ɛda so no. Motto no ɛyɛ immediate hope for supporters. Chairman sɛ Kumasi Asante Kɔtɔkɔ abusuakuo no obiara ho yɛ. Nyankopɔn adom obiara yɛ. Okay, yɛda ɔbɔ ade ase. Chairman no pɛ de yɛfrɛ wɔ abɔne bi anim. Nyame yɛ atom a GHALCA President Cup Kumasi Asante Kɔtɔkɔ ɛne Accra Hearts of Oak ɛna ɛde ɛkɔbɔ ɛne wɔ Accra Sports Stadium. Supporters so far preparation no sɛe ɛna ɛkɔ so wɔ hɔ. Me nua meda ase ɛne akwanya a ɔde ama me na anɔpɛ. Na mafa saa akwanya yi so akyea me nuanom a na wɔwɔ studio hɔ nyinaa na makyea Kɔtɔkɔ supporters. Na maka sɛ ahoboaboa biribiara yɛ kama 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 kama. Ebie nyinaa yɛnim no yɛbɔɔ league wieɛ no yɛpiriki yɛn players no ma ɔnkɔgye wɔ ahome kakra. Adwada yi ara na ɔmo baeɛ a yɛstarte training. Nyankopɔn ayɛ adom ama yɛaboaboa yɛn ho ara bɛpem nnora. Menim sɛ yɛreba nkran na yɛne Accra Hearts of Oak abɛsi akan. Yɛyɛ mu bi yɛduru nkran wɔ ha dada. Yɛbɛduru mu anwummerɛ. A yɛba bɛyɛ ahoboaboa na yɛde atwɛn yɛ team. Na Nyankopɔn yɛ adom ɔmbɛto yɛn ɛkyena. Akansi a yɛresi na yɛde ahyɛ ɔmanpanyin animuonyam no, yɛn nso yɛakyɛ mu tom na ama biribiara awie pɛyɛ. Oh, okay. So far before sɛ mo bɛkɔ ayɛ Accra no, menim sɛ mokɔ training grounds akɔhwɛ mmerante no how wɔn si bi training na ahokeka no sɛn na ɛteɛ. Biribiara deda n'akwan mu, biribiara yɛ kama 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 kama. Especially players a aba foforɔ ne wɔn a wɔwɔ mu dada. Sɛ wɔrehwɛ a, wonhu nsonsonoeɛ wɔ da ntam mu. Wɔn di agorɔ si akan fa wɔn bɔ mpo sɛdeɛ sɛbesɛbe wɔatena mfeɛ bebree. Ɛna ɛma yɛ ahotosoɔ sɛ ɛkyena biribi bɛtumi asi. Sɛ wohwɛ Samba ɛbaa last season, obeduiɛ na ne nam nsa so ɛna Kɔtɔkɔ ne Hearts of Oak ɛbɛbɔɔ bɔɔl wɔ Accra Sports Stadium. A yɛbɔɔ bɔɔl wie na Samba ɛna yɛyi ne sɛ ɔyɛ best player. Ɛnokorɛ. Samba ɛresan aba Accra Sports Stadium bio. Eh, ɔne ne players ne Ansu ne wɔn a wɔaka no ba abɛyɛ adwuma no. Yɛba Accra Sports Stadium a, yɛ a na hwee biara nni hɔ. Okay. Yɛnim sɛ yɛba abɛbɔ yɛn ho mu. Yɛba Accra Sports Stadium a, Kɔtɔkɔ supporters, yɛn ano ɔden kyɛn Hearts of Oak supporters. Saa. Nti no, yɛkeka yɛn ho na yɛaba. Nneɛma a yɛtaa yɛ no Accra Sports Stadium no, yɛsan bɛyɛ bio, Nyankopɔn yɛ adom a ɔkyena. Yɛbɛsrɛ Kɔtɔkɔ akyitaafoɔ sɛ obiara mmra na yɛn nyinaa yɛnka mmom na nneɛma a yɛtaa yɛ no kurom ha no, yɛnsan nyɛ bio. Abɔso baa na ɛma agya paeɛ. Saa pɛpɛɛpɛ. Kɔtɔkɔ supporters no sɛ wɔretwɛn kɔtɔkɔ supporters, players no sɛ wɔretwɛn supporters no sɛ sɛdeɛ yɛsi taa wɔn akyi. Nti no yɛnsan mmra bɛtaa wɔn akyi bio na deɛ wɔtaa yɛ no wɔntaa nyɛ na yɛmfa nhyɛ yɛ team no animuonyam. Oh, okay. Munya kwan bɛn players no promises bi akɔ so ɔwɔ abira supporters mo hyia players mo aka biribi de agu wɔn aso mo aka biribi akyerɛ wɔn ahead of the game no. Oh, eh, bɔhyɛ deɛ yɛn nyinaa nim sɛ Ashanti Sylvester abɛhyɛ players no bɔ. Eh, Mayor abɛhyɛ players no bɔ. Saa. Me a personally, me a mahyɛ players no bɔ. Chairman yɛahyɛ players no bɔ. Oh yes, eh, maka biribi akyerɛ wo sɛ Nyankopɔn ayɛ adom na wɔdi nkonim a, mhm. eh, biribi kakra mɛyɛ ama wɔn. Naturally, yɛ a menyɛ obi a bɛka kasa. Yes. Ɔnaa no a wɔbɛbɔ FA Cup yi ne wei. Mhm. Ya, mema wɔn biribi kakra. Okay. Obiara ne ne su. Yɛ a na mempa adeɛ a. Ɛbɛba abɔnten. Oyɛ wie a na asan de ate abɔnten ka. Mm. Obiara ne sɛdeɛ ɔsi yɛ n'adeɛ. Obi wɔ hɔ nso so a, agya wɔto nsuo baako koraa a ɔpɛ sɛ obiara te. Ɛno no yɛ nipa korɔ no asɛm. Nti no, kakra kakra, Nyankopɔn yɛ adom a, mobɛte yɛn nka. Oh, okay. Chairman, chairman. chairman, na so far, players dodoɔ sɛ na kɔtɔkɔ atumi asan ne wɔ mu? Uh, mɛtumi aka sɛ bɛ officially deɛ awie a aba abɔnten ɛyɛ nnan. Four players. Four players na officially aba abɔnten. Ɛɛ deɛ aka no, menim sɛ ebi wɔ hɔ a yɛayɛ ho adwuma awie, ebi wɔ hɔ a wɔn a wɔyɛ medicals, ebi wɔ hɔ a ebi koraa yɛayɛ medicals awie ba contract no wɔn nsa yɛ. Ɛti saa ɛno no wontumi mfa ɛnyɛ asɛm nka. So okay. Ɛyɛ possible sɛ ebi nwura koraa yɛfiri Kumasi bi du Nkran yi ɛne ne Yawada no koraa wɔn ayɛ bi ho adwuma awie a mentumi nkyerɛ. Saa. Nti deɛ ayɛ official ana metumi aka. Sɛbesɛbe, meka asɛm, mebɔ me srɛ mu ka asɛm bi na ankɔyɛ nokorɛ a na ayɛ sɛ metwa ntorɔ. Saa pɛpɛɛpɛ. Haa, nti mepɛ sɛ me stick to deɛ ayɛ official na aba abɔnten. Nyankopɔn yɛ adom a, menim sɛ ɛnnɛ Dwoada no, ɛyɛ possible koraa sɛ ɛkyena no, ebia yɛbɛhu new faces bi wɔ mu. Oh, okay. Oh, okay. Oh, okay. Foreign based players no bi ɛka ho anaasɛ local yɛ a yɛde yɛ mu a? Biribiara bɛtumi asi. Oh, okay. Okay. Biribiara bɛtumi asi. Okay. The so far sɛ mo ne technical team no di nkɔmɔ anaasɛ IMC no di nkɔmɔ a how many players na season wɔn pɛ sɛ wɔn sign ne wɔn mu? Ɛnokorɛ paa asɛm ne sɛ yɛ players no na nso. Oh, okay. But Kotoko team na players no nso. Yɛn nyinaa yɛnim sɛ yɛrebɛwie season sɛ mohwɛ yɛ a ɛduru baabi a na yɛde junior team players no bi na ɛka ho ma yɛ so. Saa. Yɛbɔ matches a. Nti yɛbɔɔ match wie a yɛ captain Asare ne ɔmo a ɔmaka no efiri mu no. Ɛkame ayɛ sɛ players no ankasa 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 officially na ɔmaka bɛyɛ 18. Wow. Ah. Nti sɛ wohu sɛ ebi a players bi ba kɔtɔkɔ a ɛnyɛ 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 boapayɛ. Yɛtumi sua. Okay. Yɛ players no sua koraa. Oh, okay. Okay. Yɛ players no kwa nsua. Yɛnim sɛ na wo check a officially na aka bɛyɛ 18 players. Okay. Nti 18 na wohia bɛyɛ 27 ɛkɔ a. I think sɛ ɛyɛ dɛn a bɛyɛ 8 bi deɛ. Ne ba bɛka ho. Ɛyɛ dɛn a even wode 8 koraa bɛka ho a ɛbɛma 26. Sɛ officially ɔsɛ nka monya bɛyɛ 30 players. Yes. Nti na nti na meka no saa sɛ bɛyɛ a ɛwɔ sɛ ɛyɛ a na me naturally mempɛ season a yɛtɔ players bebrebe. Yes. Ah, me me ne nye ho football nyɛ saa na ɔsɛ yi. Okay. But wohwɛ yɛn yɛ team na the situation a yɛafind yourself in now na yɛ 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 players no so ate koraa. Nti yɛhia players a yɛde bɛhyɛ mu ama team no aso. Okay. Ah, nti ɛɛ yɛgu so a mpanyinfoɔ ɛɛyɛ adwuma, scout ɛɛyɛ adwuma, technical team no ɛɛyɛ adwuma. Afei yɛwura Kwasi Appiah nso so yɛ adwuma. Management nso yɛ ɔmo deɛ. Yɛkeka bom, Nyankopɔn yɛ adom a, mene sɛ yɛn start season no deɛ, anaa yɛnkɔ South Africa no deɛ, na yɛnya sizable team a yɛbɛtumi de akɔ a yɛba a, ɔwɔ sɛ yɛtumi wie recruitment no ansa na yɛakɔ South Africa. Oh, okay. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɔ matches no nyinaa no, na ɛyɛ pre-season na na yɛyɛ paa no. Saa. Nti yɛba a, na yɛ sɛ yɛwɔ team a yɛde ba abɛstart league no, na yɛasan de astart Confederation Cup. Oh, okay. Na moanya score line biara, Nyame adom akyi na mode kɔ anaa? Ɔsɛ ha ase deɛ, yɛyere ne wɔ no mu. Yɛyere ne wɔ mu. So ɔtɛkɛ last 10 years a, matches a Kɔtɔkɔ ne Hearts abɔ on record. Bɛbi akasa, Kɔtɔkɔ awinom bɛyɛ 80%. Aha, Nana Penkra baa yi, yɛahyɛ Hearts four times. Ɛna yɛabɔ draw one. One, yes. Nti yɛ obi ehu wɔ ne mu a yɛ Hearts po. Oh, okay. Yɛ deɛ, yɛba ne yɛ nneɛma a yɛtaa yɛ no da biara no, yɛsan bɛyɛ bi. Yɛho ne sɛ Accra School, they are doing everything possible to win this match. Because ɔmo hu sɛ asotoro mmienu ma nhaha no bɛ ato no, yɛabɔ nnan. Baako yɛbɔ na ɔmo de ɔmo nsa sie yɛ na ɛka ɔmo nsa na ɛkɔyɛ draw. So yɛ yɛpɛ sɛ yɛbɔ ma no yɛ num. Nti no ɔmo nso pɛ kwan biara fa so atete ɔmo kakrakra. Saa. The match no bɛyɛ very interesting. Obiara mmra Accra Sports Stadium na ɔma mɛhwɛ bɔɔl no bi. Yie sɛ ɔba a wonu ho sɛ ɔbɛhwɛ bɔɔl no. And we are going to entertain supporters biara a ɛbɛba hɔ. And obiara bɛhwɛ very good football. A wonu ne ho sɛ ɔba Accra Sports Stadium. Nti obiara mmra, Kɔtɔkɔ yɛ nka score line biara. Ba sɛdeɛ afe biara yɛyɛ no, saa na yɛsan bɛyɛ. Ba mo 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 yɛ mo nhyehyɛ mo because wohwɛ Hearts of Oak technical team na Didi Dramani ɛwɔ hɔ, ɛna mo ankasa Gazari nso ɛwɔ hɔ. Ɛ mo yɛ mo nhyehyɛ mo. Didi Dramani yɛ very good coach. Sama Didi Dramani wɔ Kɔtɔkɔ na meyɛ management member. Yɛne no na achievement a Didi Dramani anya nyinaa no, onya wɔ Kɔtɔkɔ. Football mu achievement bi a wanya biara no, onya through Kɔtɔkɔ. Nti no, sɛbisɛbi o, sɛ obi a wɔnam ne so adi yie dɔn a ɔno na etwi a ɔkama a woyɛ yie no, sɛ na ɔno ne bɛyɛ biribi a sɛ ɔnka so sɛ ɔyɛ nim no anaa mɛboa. Oh yeah, yes. Yɛnim no paa. Yɛde respect paa ma no sɛ onim adwuma. But akoa nsen owura. Wate aseɛ? Saa. Nyankopɔn yɛ adom a, yɛde deɛ yɛbɛyɛ na ne yɛbɛyɛ. Gazari ne coaching career, obi a ɔmaa ne ba limelight ma obi ahu no yɛ Kɔtɔkɔ. Mo de no tutu kwan pii. Yɛn yɛde ne tutu kwan kɔkyerɛ no sɛ de esi coach. Ɛna ɔde baayɛ a ɔde di ne paa. Nti yɛnim wɔn nyinaa tactics a wɔn use, wɔn biribiara yɛnim. Nti ɛkyena yɛba abɛyɛ adwuma no bio. Mɛmma obiara nhwɛ akɔma ne ti mpo. Agorɔ ne fam. Na yɛba abɛyɛ adwuma no bio ama obiara akoma atɔ ne yam. Mɛmma obiara nsuo. Oh, okay. Na mpanyinfoɔ nya de adwuma no ma coach Abdulkalim Zito. For now deɛ, menka sɛ yes, because officially no, ɔmo maa ne nsa nkrataa biara. Yɛfa Karim Zito sɛ ɔmmɛyɛ technical director. Menim sɛ adwuma no ara na ogu so a ɔreyɛ. Ɛna ɛsɛ wɔn act as a head coach. Nti ogu so a ɔwɔ act. Until sɛ yɛbɛsan nkrataa no deɛ, mentumi nka sɛ wabɛyɛ head coach. But obiara nka n'akoma nto ne yam. Akwasi Appiah nim bi. Obiara nim Akwasi Appiah experience a ɔwɔ ɛwɔ coaching. Nti no, yɛnim decision a Akwasi Appiah bɛtake. Sɛ ɔbɛka sɛ ɔno ara ntena hɔ anaasɛ ɔbɛka sɛ yɛmfa obi mɛka ne ho. Ɛno deɛ, ɛberɛ ne nkradeɛ na ɛbɛkyerɛ. Nti obiara nka n'akoma nto ne yam. Adeɛ a yɛbɛyɛ a ɛbɛboa Kɔtɔkɔ no, yɛbɛyɛ. Yɛde obi bɛka ne ho na ɛbɛboa kɔtɔkɔ a, yɛde obi abɛka ne ho. Sɛ yɛma ɔno atoa so na ɛbɛboa kɔtɔkɔ a, yɛbɛma ɔno atoa so. Decision biara a yɛbɛtake no, ɛnyɛ the interest of Kumasi Asante Kɔtɔkɔ, ɛnyɛ the interest of any individual biara. Nti obiara mfa n'akoma nto ne yam. At the right time no, eh, Kɔtɔkɔ bɛba abɔnten na decision a yɛbɛtake wɔ eh, eh, Lito ho no, Okay. yɛama obiara ate. Okay. Na Kɔtɔkɔ supporters darling boy baako a asɛ ne ho asɛm no akɔyɛ di dwa kakra sɛ ebɛtumi adi nkɔmmɔ kakra Justice Blay ne issue no sɛ na ɛte kyɛn ma wobɛtumi abɔ yi mu kakra. Eh, Justice Blay issue no, me me meka bi ɛnyɛ yi in the sense sɛ eh, nneɛma bi wɔ hɔ a eh, wobɛyɛ ɔfɛ wobɛyɛ leader a yɛmpere yɛn ho nka bi. Yeah. So, aha, wopere yɛn ho ka bi a woahwɛ ano akɔ fam. Okay. Nti no bɛgyae de ato hɔ kakra. Ansa na mɛka asɛm bi no. Okay. Na ma na na me ne me nsa kura biribi mu. Okay. Ah, mempɛ sɛ mekasa kɛkɛ. In fact, me metee n'asɛm, no sɛ yɛn nyinaa yɛpɛ n'asɛm. Yes. Ɛna yɛatete nsɛm bi a ɛrekɔ so. Yɛ ne Jesse, me personally, me ne Jesse Green kasaeɛ. Okay. Mepɛ sɛ me ne no kasa. Na metie n'asɛm pɔtee. Ɛhɔ na yɛdwennwen no gu nsania a, na m'asɛm baako mmienu mmiɛnsa bi a mɛbisa no, na ne yie a ɔde bɛma me no, ɛbɛkyerɛ deɛ ɛwɔ sɛ meba abɔnten a meka. Okay. Ah, sɛbe sɛbe, aberanteɛ no abɛsom kɔtɔkɔsom papa. Saa. Wayi ne yam de abo de ama kɔtɔkɔ. Obi a ɔbɛn kɔtɔkɔ biara nim sɛ Justice Blay yɛ kɔtɔkɔ supporter dendendendendendenden. Saa. Adeɛ baako a yɛ a na mepɛ yɛ players a wɔyɛ kɔtɔkɔ supporters a wɔsan bɔ kɔtɔkɔ. Yɛ a na wɔn de wɔn akoma. Wɔn ku wɔn ho. Bɔɔden koraa wɔn ku wɔn ho ma yɛ. Saa. Ɛti Justice Blay yɛ mu baako a ɔno nso so ɛyɛ kɔtɔkɔ kyitɛni a wasan aku ne ho de ama kɔtɔkɔ. Eti sɛ biribi a ɛsisi ne ba a yɛ a na yɛpɛ sɛ yɛde nimdeɛ na ɛyɛ dɛ handle. Yɛmpɛ sɛ aberanteɛ no ɔkɔ koraa mpo a ɔde yaw na ɛbɛyɛ dɛ. Ɛbɛkɔ. Ɛbɛkɔ. Okay. Nti yɛn akyitaafoɔ no na me take this opportunity aka kyerɛ yɛn sɛ ɛɛ obiara nka n'akoma nto ne na obiara nya abɔtere. Sɛbe sɛbe obiara ni hɔ a otiefo asɛmpa kɔ do. Saa. Nti ebia na ade esii yɛ no mpanyinfoɔ yɛ ho hwee a ɛnyɛ yie anaasɛ ebia obi interest. Eduru saa point no a yɛbɛ yɛbɛ yɛbɛma obiara ate. Oh, It's okay. about protocol. It's not about any player. It's not about any management. It's not about any coach. Okay. Protocol is bigger than any of us. Nti no, deɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛboa protocol no, ɛno na ɛbɛyɛ. Obiara nka na campaign no onye abɔtɛ nkyɛn yɛn papa. Okay. Meda ase. Na chairmanship mo yɛ nipa dodoɔ sɛ na chairman mo gyina? Yɛyɛ nipa mmiɛnsa. Nipa mmiɛnsa. Okay. Menim chairman ɔbɛn sɛ kyerɛ. Yes. Ɛna menim chairman solo deɛ ɔka no deɛ menhyɛ da ehu no. Ɔno deɛ saa na ɛbɛyɛ. Na abatoɔ no yɛ da bɛyi. Ɛɛ mene sɛ Yesu ama a next month abatoɔ no bɛba so. Ei, next month yi aa. Yes, specific date deɛ mentumi nkyerɛ. Ɛɛ mpanyinfoɔ na bɛkyerɛ. Ɛne sɛ Nana Apenka tu kwan kakra waba. Okay. Because of Hearts of Oak match no. Menim sɛ after Hearts match yi no yɛbɛtena ase na yɛde nneɛma toto yie. Na yɛ ho ada pɔtee a yɛbɛto aba no. Oh, But okay. menim sɛ Yesu ama a next month ɛna yɛbɛto aba no. Okay. Ɛna adeɛ a meda Nyankopɔn ase ne sɛ ɛdɔ a amanfoɔ kyerɛ me, nsɛm a amanfoɔ ka, adwuma a mayɛ, sɛbe ebi wɔ hɔ koraa na m'adwene yɛ sɛ mede resie. Nanso so amanfoɔ bɔ ɔdɔ ho dawuro kyerɛ wiase nyinaa no a, ama m'akoma atɔ me yam sɛ ɔtɔfɔsom a masom, ɛka a mabɔ, me mmerɛ a masɛe no nyinaa no, ɛberɛ aso sɛ akyitaafoɔ no hyɛ me animuonyam na mebɛdi wɔn anim de wɔn kɔ sa, Saa. na yɛhwɛ ma kɔtɔkɔ nkonimdie no ɛtumi kɔ soro. Nti no, eh, afe wei deɛ, me ara I feel within me sɛ ɛyɛ m'afe a nkonimdie bɛyɛ me dea. Okay, yɛbɔ mpa yɛ ataa w'akyi. Na moto no, wo moto no. Yeah, immediate hope. Oh, okay. Kumasi Asante Kɔtɔkɔ. Ne nyinaa ne sɛ, ɛtiri so daeɛ. Sɛ wohwɛ Kɔtɔkɔ, yɛkyi kaafoɔ yɛ kuo no a, deɛ fa abu census aba yi nyinaa yɛ yɛn circles no. Wati me waka me ntɔkwa afei sɛdeɛ circles no asi akɔ fam akɔduru. Nti sɛ wohia revival, wohia revival nso a, wohia obi a sɛbesɛbe ɔwɔ akannie honhom. Wohia obi a ɔwɔ akannie su. Wohia obi a ɔne nnipa ahodoɔ ne kasa ahodoɔ ne esu ahodoɔ nyinaa bɛtumi atena. Wohia obi a sɛbesɛbe ɔwɔ berɛ na ɔwɔ nimdeɛ wɔ adeɛ no a ɔreyɛ no ho. Sɛbe obi a ɔnim Chairman Solo biara nim sɛ from 1998 ɛbɛpem saa bere yi, mayɛ circus adwuma from Circle 127 aba abɛyɛ local circus PRO. Mefiri local circus PRO maba abɛyɛ circus chairman. Mefiri hɔ no maba abɛyɛ regional organizer. Mefiri hɔ no mabɛyɛ national welfare committee member. Mefiri hɔ no maba abɛyɛ management. Masan ayɛ IMC ɛwɔ Ashanti Region. Nti nimdeɛ biara a ɔwɔ sɛ menya ɛwɔ football mu no mewɔ. Wode ɛno to nkyɛn a, football administration, Nyankopɔn adom, masan nso asua kakra a mɛnso anya ho nimdeɛ. Nti ɛkwan a yɛfa so organize nipa, ɛkwan a yɛfa so di dɔm anim, mewɔ ho nimdeɛ a mɛtumi ayɛ ama no aboro so. Nti no amanfoɔ no ahu sɛ baabi a yɛduru no yɛhia nnipa te sɛ me ɛna matumi adi tuo no anim. Nti ɛnyɛ nwanwa sɛ campaign yi a meyɛ yi no, ɛnyɛ me na meyɛ, na mmom sɛbe ɔmanfoɔ no ara ɛna ɛyɛ de ma me. Nti menim sɛ Nyankopɔn bɛhyɛ ne ho animuonyam na yɛn akyitaafoɔ kuo no a aba fam no, yɛabɛsi mu kena na yɛde nneɛma asisi yie. Berɛ no so no yɛgya hɔ a, obi nso abɛtoa so. Okay. Na ɛhefoɔ na wɔn wɔ akwanya sɛ wɔbɛtu aba no bi? Obi a wɔregister for Abu Census biara ebɛtumi ato aba no bi. Oh, okay. Wɔregister for Abu Census na woyɛ free data. Yɛfa sɛ bɔsome bi a yɛtew sika dɛm akɔtɔfa. Ɛkyerɛ sɛ wo na kɔtɔkɔkuo no wopɛ na wosom. Okay. Ah, yɛmfa sɛ nnipa biara kɛkɛ na ɛmmɛto aba, na mmom obiara yɛte no bɔsome biara taku sɛmpo akaprɛ de ma kɔtɔkɔ no. Saa nnipa no kyerɛ sɛ sɛbesɛbe wo nso wodu sika ɛsom. Nti ade nti na yɛyi panyin a yɛmmo akwanya ma wo mmom wo mmɛyi panyin no. Ɛno na ɛde Faabu census no aba no. Nti sɛ ɔnregister nso so a, akwanya wɔ hɔ sɛ wobɛ register. Wobɔ *920*99# a. Okay, chairman nyabɔtire na sisi ma me. Code no. *920*99#. Wo follow prompt na wobɛtumi register for Abu census no. Okay. Na me supporters bi asɛne message sɛ sisi bi mu ma me. *920*99#. Oh, okay. That's right. *92 *920 *99#. Oh, okay. Wobɔ a wobɛtumi afollow prompt no. Menim sɛ management ɛyɛ Nana Aprinta ɛne ne management afa ekuo bi a ɔmo nso so ɛbɛka ho na fa Abu census no ɔmo ama no gyi. Oh, okay. Eti ebi a.